Abusuafoɔ mema mo akwaaba de ba Attention TV so. Attention, we inspire you more. Ah, sɛnea monim sɛnea yɛyɛ no daa no, yɛde nsɛm a ɛkɔ so wɔ Ghana ne n'afanan nyinaa na yɛde brɛ wo. Awerɛhosɛm a ɛsi wɔ Central Region, Mfimfini Mantam, eh, kuro bi a yɛfrɛ no Kyekyewerɛ so, eh, Kyekyewerɛ, ae, Assemblyman a waku mmeranteɛ mmienu, eh, ɛsan ɛfa ne kookoo, eh, ho. Na Assemblyman yi ne din de Honourable Kwabena Boateng, ae, ɔde nkyerɛmu bɛto dwa sɛ, ade bɛkye ade bɛsa biara no, kyerɛ sɛ wia na yɛwia ne kooko, wia na ɛwia ne kooko. Na obi bɛbisa sɛ, na Assemblyman nso ɔwɔ kooko? Ae, Assemblyman no, ɔyɛ kooko buyer, kyerɛ sɛ ɔtɔ kookos no gu hɔ. Na ɔkyerɛ mu sɛ, na ɛɛ, da no bi a ɔtɔɔ ne kooko guu hɔ nom no, Ade bɛkye no, na 35 bags, kyerɛ sɛ yɛbɛwia afiri so. Ɛno saa no, ɛbaa no yam hye no sɛ, Ah, na hwan nso na ɛyɛ a ɔbɛwiawia me kookoo no? Wei na assemblyman no kaa sɛ, Ɛnneɛ ɛbɛba no saa deɛ a, ɛnneɛ mɛda me kookoo hɔnom no, ade kye a na makɔ fie. Enti ɔse ɔda hɔ da koro bi na ahomakye bɛyɛ 2 AM, Ɛna mmeranteɛ mmienu bi, kyerɛ sɛ wɔnenam nenam n'afuo mu hɔ, ɛhɔ ara na assemblyman yi twee tuo, ɔtwee tuo no paa ɛna ɔkuu mmeranteɛ yi, aane, kyerɛ sɛ wɔku wɔn mmienu no abom, a baako adi mfinhyia ɛɛm dunsia ɛna 22, eh, 50, eh, 20 years. Na nkyerɛmu a yɛnyaa ne sɛ, mmeranteɛ wei deɛ saa ɛna wɔn suban teɛ, kyerɛ sɛ akurofoɔ no ɛreka a, wɔn deɛ wɔyɛ area eh, robbers, Kyerɛ sɛ wɔwia wɔn mpɔtam hɔ a, w'ade da hɔ koraa a wɔbɛfa. Sɛbe, wo yere drɔs koraa na wasi ahata koraa no a, wɔba abɛyi akɔ. Abusuafoɔ, yɛmmɔ ma yɛntie report a ɛfiri Angel FM. Akorɔmfoɔ a asɛ wɔn deɛ wɔn yɛ community robbing a community hɔ ara na wɔn nim sɛ wɔn yɛ akorɔmfoɔ awɛmfoɔ a wɔn dwumadi a wɔn di ara ne sɛ ɛneɛ ogɛɛ koraa na wɔn da yi a wɔn bɛwia no. Ɛna wɔayi biribi a ɛda hɔ biara bɛnya biara wɔn fa nkwan koraa na wɔbɛnoa asi hɔ nkwan no wɔbɛkora wɔn atam kɔ. Nti na nnuanom a wɔn mpɛ adwuma a wɔn wɔ mpɛntɛm ha se korɔ no ne kɔ so paa obi gold na wɔn akɔtam obi biribia na wɔn akɔtam mmeranteɛ no bebree wɔ hɔ a sɛ adwumaden a ɛrekɔ so yi deɛ daabi wɔn de wɔn ho nam no mpɛ bi. Oh, ɛnneɛ wei deɛ ɛyi Joseph ka kyerɛɛ assembly man koraa sɛ ɛ ɛduru hɔ a kɔɔto no yɛn nyinaa ba abɛtaa n'akyi no wei deɛ ɛnhyɛ da nyɛ asɛm biara saa sɛ assembly man wɔnka n'akoma nto ne yam na yɛnhu baabi a ɛbɛfa sɛ tie biara no ɔbɛba fie. Ah abusuafoɔ, ae, nsɛm no a yɛde bɛso mo no, ne nyinaa nie. Me din de Fatima Makram.